Na apɔm te sɛn? Nyame adom me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Ɛnora wode asɛm bɛdaa yɛn ɛɛm ɛnora akyi mpo ɛɛm na ɛnora ɛne yɛkɔɔ details ne paa ɛɛm bɔ ne tɔfa kakra ɛma yɛn na yɛnfrɛ wo wura. Mepakyɛw, m'asɛm a mede baeɛ ne sɛ, me ne me kunu na ɛte, na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu me kwasea na mese mede bɛba abɛdan mo. Kyerɛkyerɛ mu. Na mmom deɛ ɛdi kan no, meda wo ne w'apamfoɔ ase, ade papa a moayɛ ama me. Meda mo ase. Nyame nhyira mo. Baabi biara a moyii sika no firiiɛ no, Onyankopɔn nhyɛ mo ananmu. Amen. Yɛnkɔ ɛ. Me ne me kunu na ɛte, na me ne no atena 8 years. Na yɛtenaeɛ no, adwuma a yɛyɛeɛ no, ɔmpɛ sɛ ɔbɛma me. Yɛatɔ kaa, yɛasan atɔ aboboyaa, yɛatɔ kɔmbɛl, yɛasi fie. Na mmom no, emu biara nni hɔ a sika no ɔma me. Na ɔma me a, mekɔ na mabɔ ne papa amanneɛ. Ne papa sɛ o, wo deɛ ɔma wo a, ma no nni. Nti me ara mehwɛɛ kɔmbɛl no baeɛ no, ne sika no, yɛpɛɛ adeɛ sɛ yɛde regu mu. Nti adeɛ no yɛde guu mu no, m'ani baa me ho so na wahwie sika no afiri, ne nyinaa afiri mu. Yɛ akasakasa me akasakasa ho. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde me bɛyɛ nkwasi adwuma na ɔde ahwɛ ɔbaa. Ansa na m'ani bɛba me ho so no, na waware na mete hɔ. Nti yɛgu so ne yɛte hɔ ne yɛte hɔ. Nti aboboyaa no baeɛ no, ɛna ne sika no. Me ba, aboboyaa no aba, ne sika no aba, ɛnora yɛka sɛ yɛbɛtoa so nti yɛnsan nkɔ ahoma no so biom ɛ na yɛma yɛwura akɔ akwaaba. Bɛma na memmɔ akwaaba biom o. Yes, sir. Yeah, na apɔm te sɛn? Um, um, Mr. Akwa, ɛmi sɛ baabi a wɔgyina no, um, menim sɛ ɛhɔ nyɛ a wadrɔpe line no no so bie mi afrɛ no ɔba patoa so ma me. Nti aboboyaa no baeɛ no, na ɔyɛɛ susu maa me. Nti susu no, 40 million bɛdii me hɔ. Nti week no a ɔbɛsan ayɛ foforɔ ama me na ɔka kyerɛ me sɛ. Mr. Akwa, Aha, meda ase sɛ anɔpa yi nso wasan agye me so abiem. Na ɛnora na yɛdi nkɔmmɔ na wokyerɛkyerɛ mu ɛfa ɔbaa yi kwan a wɔde afa so. Mr. Akwa, wobɛtumi akyerɛ mu na ɛnora mebɔ ne tɔfa sɛ wɔbaa yi se ɛkwan bebree. Hello. Hello, mama. Aha, na meka sɛ ɛnora ɔbaa yi ɛka sɛ kwan bebree ɛna wode no afa soɔ. Deɛ di kan wakɔ akɔware foforɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu provision store wato mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso akwadaa a wo ne no awoɔ wosi kɔnkɔnsani bi abɛka kyerɛ wo sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo dea. Saa nsɛm wei na ɛnora woyi ano na yɛnwie. Paapa wobɛtumi atoa so ama yɛn. Hello. Hello, Mr. Kwa. Yɛhwɛ sɛ okay saa frɛ no bie mu ɛ yɛ yɛ yɛfrɛ Mr. Akwa na menim ɛnɛ deɛ ne line no ayɛ na ɔnkyerɛkyerɛ yɛn nsɛm mu ne titiriw paa sɛ akwadaa no a ɔse ɛnyɛ ne dea no ɔnkyerɛ mu yie ɛma yɛn hunu maa mɛto aso ma me. Nti 40 million bɛdii me hɔ. Nti 40 million no bɛdii me hɔ no, ɛna ɔse ɛduru time a ɔbɛsan yɛ ebi ama me na ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn na ɔkɔfa yiefoɔ. Nti ɔfa yiefoɔ no nneɛma no wie a na ɔde sika no aba. Na mese yoo mate. Nti Kwasiada no na ɔka kyerɛ me sɛ o wei deɛ sɛ anhwɛ a obɛtumi anya bɛyɛ 45. Ɛna mese yoo mate. Nti Dwoada na ɔbuu ka wieɛ no mehwɛɛ no wamfa amma. Benada no wamfa amma. Wukuada no wamfa amma. Yawada wamfa amma. Fiada no ɔbɛkɔ kurom na ɔka kyerɛ me sɛ men memfa sika na ɛwɔ me me hɔ no. Hello. Yeah, mama. Aha, Mr. Akwa nya baabi agyina yie. Ah, mehyɛ dan nyinaa saa deɛ. Ba woyɛ kasa. Nyame nhyɛ wo papaapa. Mese ɛnora yɛn nkɔmmɔ a na yɛredie no, deɛ ɛdi mu kan paa yɛhia me yɛ sɛ ɔbaa yi se woabɔ no kwaadu sɛ akwadaa yi a wo ne no awo no no, ɔnyɛ wo dea. Saa asɛm no, ɛnna mekyerɛ mu kyerɛ o. Dabi, dabi, ɛhɔ deɛ ɛnora woankyerɛ Mr. Akwa, mesrɛ wo. Mekyerɛ mu, Wada mekyerɛ mu, Roma to bo mekyerɛ ase mu. na kyerɛ hɔ nom kyerɛ me Ɛnna yie. mekyerɛ mu. Me ɛnna na menim sɛ Kasa na mo ne me kan kwa na mo ɛ na nka ɔsɛ mam yɛ awɛ sɛ mo ɛ nso ma ma yɛ awɛ wɔ hɔ no adi ntra. Akɔ na sɛ program yi nyinaa na wohwɛ ntɛm a yɛyɛ frɛ wo nyinaa no sɛdeɛ wosi ka wo nsɛm kyerɛ sɛ na wohwɛ program no. Mehwɛ program deɛ sɛ me mehwɛ program bia ɛnda na mehwɛ. Mr. Akwa akwadaa no yɛ wo deɛ na ɛnyɛ wo deɛ. Mese akwadaa no aberanteɛ no wo deɛ na ɛnyɛ wo deɛ. Mesi ɛndu a wo kasa nyina na mesi kaa mu. Mr. Akwa, mebisa sɛ abɔfra yi wabie w'ano aka sɛ wɔbi se ɛnyɛ wo dea, ɛyɛ nokorɛ? Ɛnyɛ nokorɛ biara ni. Wonka nkyerɛ wɔ baa yi sɛ obi abɔ amaneɛ sɛ time a wɔhyia woɔ no na ɔwɔ barima bi wɔ ne life mu na wɔnyem na barima no wɔhwɛ a wontumi nhwɛ akɔdaa no ɛna ɛmaa wɔde nyinsɛn ɔne wo bɛdaeɛ a wɔde hyɛɛ woɔ. Mama mama asɛm wei ɛnde meka kyerɛ mo sɛ maame na ɔtoɔ no ankasa no ɛntoro ayɛ ne ma nokorɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɛka Hello no Mr. Akwa. ɔnka nokorɛ. Hello mama. Hello. Hello. Hello hello mana. Mr. Akwa, me se Yes ma. wɔbɛyɛ bɔ wo kwaadu se wo se wɔ bi aka akyerɛ wo sɛ wɔhu woɔ no na wɔwɔ bɛrima foforɔ wɔ n'abrabɔ mu. Ɛne na Enti meka kyerɛ wo sɛ akwadaa no ɛne nyɛ na wo meka dea, kyerɛ wo sɛ ɛnokorɛ. hello mama mama tie me hello. Mr. Akwa mewɔ line no so. Ha ɛnna meka kyerɛ wo sɛ ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔbaa no a me mekɔfaa no no ɛyɛ mpenaba me me ba no yɛ mpenaba na mese sɛ saa na ɛte deɛ so ɔno nim sɛ abakan ba yɛ mpenaba deɛ ɔno nso ɛyɛ the same. Oh, dabi, na sɛ ɔka sɛ wɔyɛ mpena ba a, wɔno deɛ wo ne nnɛteɛ sa yere o, ɛna wafa n'akyie, ɛna wakɔ akɔ wakɔ akɔwoɔ. Enti ɔka sɛ mpena ba a, ɛyɛ wo mpena ne ba. Na mepakye o, akwadaa no nso no, ɛyɛ ne mpena ɛba anaa? Dabi, yɛ saa na ɛte, ɛnyɛ ne mpena ba, ɛyɛ mea me ba. Na ɛneɛ, wɔ nnipa bɛn so na ɛbɛdii saa nkɔnkɔnsa no kyerɛ wo a ɛmaa woka kyerɛɛ wɔ bɛɛ yi? Sɛ ne sɛn? Maame, ka kyerɛ no ma meɛ. Wose Mepakyɛw, ɔse ɔka hwan? kyerɛɛ ɔka kyerɛɛ Aunt Mary se ɔno na ɔsɔre a ɔmpɛ sɛ ɔbɛka sɛm ɔbɛka nsɛm. Na obi wɔ kurom hɔ aka kyerɛ no sɛ ɛme me koraa me me ne ne me me wɔ hɔ no na mewɔ mpena dadaa wɔ hɔ a me ne no te ansa na me me ba bɛfa no na na me nyinsɛn no a menyem no na na mepɛ bɛrima a obetumi ahwɛ m. Okay, mepakyɛw wokae sɛ Wokaa sɛ Auntie Mary bi, ɛɛm, wo ne Auntie Mary bi dii saa nkɔmmɔ wei. Wo se? Wokae sɛ wo ne Auntie Mary bi dii saa nkɔmmɔ wei. Momfrɛ maame no, maame no kɔnfɛm adeɛ wɔn bia monka nkyerɛ me. Dabi, menka maame no, mese, wokae sɛ wo ne maame bi dii saa nkɔmmɔ yi. Mama, me ne wo mmienu na ɛredili adeɛ, na meka kyerɛ wo sɛ sei ɛna maame no ka, maame no yɛ ntorɔ, sɛ maame no ɛne deɛ ne nsɛm a ɔgyina hɔ ɔka ne nyinaa no, me na menim sɛ mewɔ ɛ, menim sɛ mewɔ ɛ. Nka nka wo wɔ ɛ anka wo nka sɛ wo wo problem ɛyɛ m'asɛm meboa. Na menim sɛ mewɔ ɛ na menim sɛ Mese wo nim sɛ wɔ ɛ anka wo nka sɛ wo wo problem ankasa a wowɔ deɛ ɛyɛ m'asɛm. O nka mɛka kyerɛ wo I'll the truth. Ɛneɛ na sɛ biribi ansi kwan sɛ wotumi sɛ ka yɛ wɔ ɛ a ɔbɛka saa asɛm wɔ yi deɛ a ɛneɛ ɛno ara ne asɛm a ɛhu a wokaeɛ. Mame maame no ankasa no a ɔɔka saa asɛm no maame no ah. Ɔbae, me first wife no, ɔna ɛbɛpam no ma no kɔe. Me second wife ɔna san pam no. Enti ɔno no, ɔno ɔbɛto obi. Nti wontumi nka nkyɛm sɛ aware no, me me gya no, me me gya no. Me sɛ ɔpɛ ɔmmerɛ nyɛ. Me ne Mepakyɛ o, wɔno ara na ɛbaa w'abrabɔ mu, ɔbaa yɛ ara na ɔse Mister Akwa, hey, first wife kɔ, second wife kɔ na mmɛhyɛ hɔ, anaa wo na akɔse ne pɛ? Me ara na mekɔse ne pɛ, maame. Okay, na sɛ wo na akɔse ne pɛ deɛ a, wosi dɛn na wobɛka sɛ wɔbɛpam wo first wife ɛne second wife because ɔnam hɔ no, sɛ wowɔ yere baako wowɔ yere mmienu a, woammɛsene paako amma hɔ, meboa? Ɛna wobɛsene pɛ nso woka kyerɛ sɛ ɔwɔ yere no mmienu. Mama. Mr. Akwa, wobɛsene pɛ no woka kyerɛ sɛ ɔwɔ yere no mmienu. Mama nya abotere asɛm no woka sɛ wompɛ sɛ mekɔte Me answer question na na wama agyae. Ɛnyɛ na mebisa sɛ mebisa wo a wonnyi ano. Mebisa sɛ wobɛse wobɛse nipa no ka kyerɛ sɛ ɔwɔ yere no mmienu. Meba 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 meba. Maame no ɔbaeɛ no na mewɔ yere deda. Na masa kora na mewɔ yere. Na ɔne guy no kɔ akasakasa no baeɛ ntɛm sɛ deɛ ne deɛ abɛyɛ na guy no kɔɔeɛ abɛyɛ one year. Guy no baeɛ no ɔne ne koeɛ. Nsɛm wɔ sɛ me ne guy no ka nyinaa fa nkwadaa no me ne koeɛ na megye tom sɛ ɔde nyɛ hwee ɔne n'akono ɔbaa no kɔ a mate aseɛ. But mede nkwadaa no hyɛ nsa sɛ ɔmmoa me ne nyinaa nhwɛ nkwadaa no nhwɛ ne mma no. Maame no a ɔte hɔ kasa saa no, ne mma mmienu mekɔfaa wɔn no, sɛbi ɔno ne papa ne ne maame kɔ ɛna wɔn da ntaabodan mu. Me, me a mete tantan saa no, me na meboa na ɔhwɛɛ ne mma no de wɔn kɔɔ sukuu. Ɛkɔduru baabi, nkwadaa no me meyi chop money ma wɔn, mekɔ baadeɛ na mede aba bɛhwɛ nkwadaa no ama no. Ɛnɛ mahwɛ ne mma no ma wɔn awie primary, ma ɔbɛwɔ SS, ɛwɔ SS, deɛ wawo awo. Nti ɔtena hɔ na ɔgu m'anim ase wɔ news. Ɔte hɔ nankasa bisa sɛ, at the time a ɔba no, ɔba me nkyɛn no, sika ɔde fo kaa baakɔ ɛsoe. Me sika ɔde fo kaa de firi ne kurom ɔde baa me nkyɛn kora ɛsoe. Mehyia no lɔre kwan ho na metua sika no maa no. Ɔho, but nnipa bi mu sɛ ɔyɛ deɛ bisa no sɛ ɔno ne mma no na wɔn ngu fie. Ne ba baako ɔnya ɔte fie na mmea mekɔfa no de ne kɔɔ sukuu. N'akyi akwadaa no ɔwie sukuu no maame no nkasa ɔkasa wode bisa sɛ ɔno ase wawale bɛrima ɔne no abɔ bra wabrɛ ma no bisa sɛ sen sɛ ɔwale me no wasɛ nsuo ama me da koko asɛ bra kwa medware nsuo da bisa no bɛrima bi wɔ problem bɛrima bi wɔ ne problem me de menya na awɔreɛ na mmom sɛ ɔse sɛ agyapadeɛ no nti na ɔhyɛ da yɛ saa ndeɛ a kɛkyɛ sɛ mese ɔmfa me ba no mmerɛ me akora no ɔkɔ sukuu ɔmfa no mmerɛ me na akora no bɛkɔ sukuu na ɔnkyi na ɔnyɛ deɛ ɔyɛ no Sɛsi a wɔba no, sɛ ɔno aka kyerɛ kuromɔfoɔ mma bebree sɛ ante na adeɛ ɔnyi sika. Nti ɔba Mpakyɛ fɛ me Marcos. Ah, ɔse wo nyi sika, mo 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 nyi sika. Nti ɔbɛkɔ akɔkyɛ TV so ada na no. Nyɛ nyɛ ɔno na wayɛ, me na mayɛ, me na ma mayɛ sɔ, masan kɔtɔ TV, flat screen ma bɔbɔ mama no, na de bi ɔhwɛ mo. Ɛna sɛ na mo nyi sika nti na ɔsɛ nipa akwadaa no a ɔwɔ no kɛkyɛ sɛ akwadaa no kɔ sukuu anɔpa ni madam aba hɔ ɔkɔ sukuu ɔmfa akwadaa no mmra wɔn mma ɔnkɔ akwadaa no kɔ sukuu wae. Aware no menya no aware mempa ho no memmɔɔ no mentii no me sika na ɛwɔ no hɔ ɛna ɔno asate ɔpere saa asase no sɛ kyɛkyɛ woyɛ ɔpere wobɛnya sika ɔbɛba ama ma ɔmmra sɛ ɔmma a monyɛ no kwan no ɔnkɔ sɛ sɛ mobɛgya ɔno atena tv so da biara na wasɛe mo credit ne nom nam adeɛ a ɛnde ebia mo Ɛnyɛ w'asɛm paapa nyɛ w'asɛm susu kasa bugam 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 dodo ɛm wo ne ɔbaa astate abrabɔ deɛ di nkan Ɛberɛ a wɔreba abɛhyia woɔ, da a ɛdi nkan a wɔrebɛhyia woɔ, wo na atua ne lɔre fɛɛ na ayɛ dɛn? Sɛ ɛnyɛ wo na ase ne pɛ na wose wɔmmɛsra wo a anka ɔbɛba. Asɛm wei yɛ ka. Akwa, wahyia wɔ baa no wase ne pɛ na waka kyerɛ sɛ ɔmmɛsra wo na wɔbɛsra woɔ no, watua ne lɔre fɛɛ de ama no. Yɛ ka. Ah, mebisa sɛ yɛka wahyia wɔ ba mepakye wo wahyia wɔ ba wasene pɛ wo ne ne di wɔdɔ nkɔmmɔ ma meyɛ abɛsra me ne waba abɛsra wo watua ne lɔre fa ama no na ayɛ dɛn ɛne dɛ ɔtoɔ ɔtoɔ ka kyerɛ me sɛ me me tu ne ti nsa me ma ne busuani bi ahwe mama wɔn obi a yɛntu ne ti nsa yɛma wo list da Bisa sɛ list no ɔyɛ dɛn list no bɛkuta me nsam. List a no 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 ɛyi ne papa de maa me ansa na owu no. Bisa sɛ list no wɔn wɔ bi a yɛn ntum na wonya list a ante na sisa wotɔ sɛ wodi asɛm. Mesi yɛfrɛ me Marcos ɛyi paapa na sɛ mfie nsia ɛ wo ne ne kyɛ mfie nwɔtwe nie nwɔtwe mu nie eti sɛ ne maame ne ne papa koraa afiri mu a na wopɛ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ anka abɛyɛ ne ho adeɛ ɛ ɛno a yɛdi nkɔmɔ no ka kyerɛ me sɛ ɛm wohyia no no Before wo bɛhyia no no na wo ntɔɔ car, na wo ntɔɔ aboboyaa, na wo ntɔɔ eh, na wo nsii two bedrooms, ɛnyɛ ɔbaa yi ɛna wo hyia no a wo yɛɛ saa nneɛma no nyinaa? Me bisa no, sika a me gye yɛ a, me sika a me gye yɛ a me ne no mmienu, me tua mu fa, me de maa no ɔno ɔde gye loan, ɔno ɔde start ne business, me nso me start me di saa fa ne start ne business no, ɔno ɔno anya sika. Ɛbɔ besia ɛma wo 900 cedis that is 9 million wɔ currency ɔgye wo 31 million ɔno ne sika no ɔno ne deɛ na mɛbi kyɛ mu a mɛma no sɛ ɔno ɔde bɔɔ bra no ɔno ne deɛ no sɛ na ɔde ama me. Mepatwo o, ɛnyɛ adwuma a mo nyinaa mo yɛɛyɛ, ɛnyɛ aba a mo nyinaa mo kɔdɔɔyɛ, deɛ na mebisa woɔ no, ɛnyɛ ho question na ade ma Mister Akwa, deɛ na mebisa woɔ ne sɛ, ɛno a me ne wo di nkɔmmɔ, wo se ɛberɛ a na wo nko ara woteɛ no, na wonyɛɛ saa nneɛma wei nyinaa, na woafa baa baako, sekan mmienu, yɛ a wɔno na ɛbɛpamo wɔn, but woantumi ne wɔn anyɛ saa agyapadeɛ wei nyinaa, wɔno na wo ne no yɛɛyɛ, meboa? Mister Akwa, mese, network wote me nka, wɔba bɛtuu wɔbaa deɛ ɔdi nkan, deɛ ɔtɔ so mmienu na ɔbɛhyɛɛ hɔ, saa mmaa no nyinaa antumi ammoa wo amma woanyɛ agyapadeɛ wei, wɔbaa fon wei na ɛboa woɔ, meboa? Paapa ei, wɔbaa yarefoɔ, ɛno a wokasa no, wo so ɔyɛ sikla. Wɔbaa sikla na ɛboa wo maa woanya saa agyapadeɛ wei nyinaa. Mister Akwa, Mister Akwa, mo nsa frɛ ne ma me, wontumi nkate ne nɛ, ɛnkate ne kyena, wontumi nkate kɔɔ ne nɛ, yɛdi nkɔmmɔ wie. Wɔne na bae na ɔbɛpam o, ɔbaa foforɔ, ɔde ɔbɛ, ɔ, na wɔba. Na obiara koraa nte awareɛ no ase. Ɔboa. Awieɛ no yɛsan bɛbisa no bio, woante? So wɔnka saa ae, na wɔyɛ baako pɛ nso, na wɔne no anya akasakasa, ɛna wɔ, wɔ, wɔkɔ, wɔkɔeɛ one year na wɔmmae, ɛna wɔkɔfaa, wɔkɔfaa wei. Wɔkɔe one year na wɔmmae, ɛna aka kyerɛ no sɛ wo ne ɔbaa na ɛteɛ, one year wɔkɔ, wɔmmae. Wokɔe na obi wɔ awadeɛ ase. Hello, Mister Akwa. Hello, mama. Bɛma yɛnni nkɔmmɔ wadaworoma. Mese, ɛm, agyapadeɛ a woyɛeɛ nyinaa nyɛ maame yi berɛ so na mo nyinaa mo yɛeɛ. Ɛdeɛ, mama yi, awɔrɛ no, menyaa no awareɛ. Nti sɛ ɔne no ti sɛ. Yɛbisa wo question a, wonyi ano ma me. Mekɔ kasa a, wose sɛ mempɛ sɛ wobɛkasa. But woyi ano ma me a, na anka yɛn nyinaa yɛrekɔ yɛn anim. Mese, awɔrɛ no menyaa no awareɛ. Nti nyɛ afei na wobɛdi kan message ɛwɔ public. Awɔrɛ no menyaa no. Mehwɛ ne ba no. Wonyaa no a, woato ayi store a wɔte mu yɛ adwuma, woato mu. Sɛsei ɛdeɛn na wɔbɛtena mu ayɛ adwuma? Wo mama mesrɛ wo, wo nso wobɛtumi afa wo kunu sika sɛ gye sika kɔto aban account a wobɛtumi afa sika no. Mepakye wo, na sika a ɛnan no 5000 bi a wokaa sɛ wode kɔto bank no, saa na woka kyerɛ no, wie akyire na 5 million pɛ na ɛda hɔ, wode kɔɔ ɛmɛboa? Ɔsɛ dɛn? Maame kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ne gyina ahoma no so nkate no kyerɛ mu. Yɛ 120 million no na ade kyeeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde 50 million ɔkɔɔ kurom na ɔbɛɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ 50 million ɛkɔto hɔ ɔde 50 million akɔto hɔ ɛna me se yoo mate adeɛ kyeɛ na ɔsan sesaa 70 million na aka no ɛna ɔde kɔ ebia ni hɔ ɔde baeɛ na akyire na mehwɛɛ paper no mu no na yɛ 5 million. Mepakyɛw deɛ aka no nso kɔɔ hene? Ɛnyɛ nokorɛ sika no deɛ ɛtene sɛ mama sika no deɛ ɛtene sɛ na meyɛ me ba baako bi pɛ ama no nti sika no me adwuma a meyɛ no ɛna mede sika no mede maa sɛ sika ɛwɔ me ho no gye kɔtɔ ma me me nso mede bi hwɛ me ma mewɔ ma mewɔ ma mpanimfoɔ bi wɔ ɛsɛ obi wɔ ɛɛ yɛfrɛ sɛ migration service nti nyɛ dɛ menni ma mewɔ ma a mehwɛ nkwadaa no ɔno aso yɛ awɛ ɔno ne deɛ no koraa na meyɛ mehwɛ wɔn mo ɛna ɔno akyiri onya ne ho kakra no a ɔdidi ma asɛm akwadaa no ba bɛyi yɛ meka kyɛm sɛ meyɛ bɛmma a me me mmra na ɔne me nko no sɛ as a 46 years boy me ne 18 anaasɛ 20 years ɛnyina wɔn nko ntaa ntokwafo no nti me na efie me mfi akwadaa no bio ɔmaa me ntumi bɔ mpakyɛ akwadaa no dabi hefa na ade asɛm yi akɔsie yi nti ayi sɛ deɛ woka no ɛno no deɛ a ɛneɛ na Mr. Akwa wɔbɛ yi wayɛ adeɛ paa Ne ho wɔ luck paa, wɔbɔ ne ho mmɔden paa sɛ wotumi ne no tena na wotumi yɛ adwuma nya sika na wode bi hwɛ wo mma. Mmaa pɛ no nyinaa akyi no, wotumi nso de bi hwɛ wɔn a wɔwɔ migration, wɔn a wɔwɔ secondary school, wɔn a wɔyɛ ayi. Ti saa baa wei yɛtoto no ase. Mama, ɔbaa no bisa sɛ, bisa sɛ ɔno ankasa tam a ofiri no, ofi fie na ɔba no. Me ahomakye na ɔba no koraa mesɔre kɔfrɛ m papa anadwo no ma papa bae ɔno no ase stɔpo sɛ ɔnsa n'akyi ɔsɛ ɔnsa n'akyi. Me se saa baa wei yɛtoto n'ase anaa Mister Akwa. Mayɛ ne dɛn ɔbae no ɔse mebɔɔ no. Dabi o ɛnora deɛ wo kan hwɛ Mister Akwa yɛn nyinaa yɛyɛ nipa yɛnhwɛ ne sei adwuma yi a wo ne wode wo ne ɔbaa yi yɛ yi a motumi nya sika nkakra nkakra gu hɔ yi a wo se wafa bie nti wonte aseɛ no yɛ sincere to me. Yɛ sincere question yi a me bɛbisa woɔ no, ɛno a yɛne wo di nkɔmmɔ a wo se wo problem yɛ mmaa pɛ, anyanya biara, mpenafoɔ no a wo fa no, ɛmu deɛ hen na wɔn ne wo kɔdɔɔ abɛ? Deɛ wo faa wɔ bɛ yi wakɔfa wɔn no o, ɛmu deɛ hen na wode no kɔyɛ adwuma? Maame nkasa nkyerɛ wo, meda ase. Ayi baako no a woka no, meda ase. Hwɛ, at the time ɔno ɔtena hɔ sɛ ɔno ɔno ama me sika ɔbɔ ma mmatɔ kaa na ɔno wɔka asɛm no kaa na metim sɛ sia na ɔno n'ani abere den ne no me yɔnko ba bɛsia ɛna ɔbɔ me bɛsia 20 million ma mede sponsor kaa. Woboa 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 sorofoa. Mister Akwa, wo bo wa. Ɛna wo se wɔ bɛɛ yi, wo hunu wɔ bɛɛ yi na wo totɔɔ saa nneɛma no nyinaa. Wo hunu wɔ bɛɛ yi na wo sii fie no. Wo hunu wɔ bɛɛ yi na wo tɔ aboboyaa. Wo hunu wɔ bɛɛ yi na wo tɔɔ kaa. Wo hunu wɔ bɛɛ yi na wo tɔ afidie a yɛde yam aburo. Esi dɛn na wo mpra bi na ɛbɛsɔ wo so ma akɔtɔɔ kaa? Ma ɔkɔkɔ nsania ma. Ah, mama, oh, asɛm baako a meka ne sɛ, ayɛ na mo ne mmaa no hyia na wɔn ka mo asɛm kyerɛ mo, ɛsiane sɛ sɛ mo yɛ mo yɛ mmaa nti. Na mo afa mo deɛ no work up na mo agya yɛn deɛ no ato hɔ tra saa. Asɛm a me ɛnda me kaeɛ no, asɛm a ɛnda me kaeɛ no, anka mo ba mo mmisa no sɛ maame, wo ba no koraa no, wo busua panin no, wobɔ no amaneɛ. Ɛne da mefrɛ papa no a nana no a mo sɛ nka memmɔ no din wɔ afidie no so, sɛ menim sɛ mpo mo ɛ, Nyankopɔn ne ma no mammɔ ɔhene mmoa no din wɔ ɛ. Mefrɛ papa no bisa no, ɔsɛ ɔnim ho hwee, sɛ ɔno koraa sɛ ɔte hɔ. Me papa ankasa ankasa ɔwoo me. Ɛstɔpo ne moto so ma moto driver no kura gyina dum kii no sɛ maame san na deɛ wase ka no monkɔ fie na monkɔ sɔfo wanyɛ because of Ne papa a wɔte hɔ korɔ ɔmu obia ne papa ka bia da se nka ɔmfa kii no mpo ma no ɔsɛ ɔnyɛ nnɛ na ɔyɛ ɔkyena na meba na sɛ papa no frɛ ɛse me nsan a ɛse sɛ nti na mensan mensan na meka kyerɛ no sɛ mepa no kyɛw eyi de mentumi nsan makyi mɛkɔ. Nti ɛnti sɛ nka yɛ obuo ne ɛnidie mu a obi a wawo ne ba a wanya akwadaa no anya asɛm na ɔsɛ wokɔ na ne papa no aso yɛ ahomakye nnɔn mmiɛnsa sɛ maame me paatwɔ san wakyi deɛ wɔn bia me ne mpanimfoɔ bɛka me ne abusuafoɔ bɛka kɔhyia ka na because of sɛ wowɔ kyerɛ m sɛ wowɔ ma no awie school nti wokɔ akɔtena kurom akɔbɔ wo bra nti wobɛsan agye agyapadeɛ me gya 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 mepatwe wo ɛnyɛ sɛ yɛbie radio no deɛ mo ɔba papa yɛte wei yɛ yɛni ntɛnkyea Yɛtie asɛm na yɛka. Gyɛ sɛ yɛn yɛ yɛ yɛbu nipa but yɛnsuro nipa. Yɛka nokorɛ na ɛde kyerɛ no. Yɛn nua baa yi, deɛ wɔfom yɛn bɛka akyerɛ no, deɛ wo nso ayɛ bɛka akyerɛ wo. Enti ɛno deɛ fa to nkyɛn. Ɛna wo na woakɔtɔ flat screen TV na ade abɔ dan mu ɛna wɔde hwɛ yɛn. Sɛ wo ne wo yere te hɔ na woatɔ flat screen abɔ dan mu a, yɛka. Bɛrima wo ne wo yere te hɔ na sɛ woatɔ flat screen de abɔ dan no, anka flat screen no yɛnum no anaa yɛnyɛ dɛn? Ɛna Yɛ meka wei sɛ, nyinaa yɛka deɛ ɛ wo deɛ yɛmfa no nso koraa nto nkyɛn. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wo se ɔbaa yi mmu adeɛ, wɔreba no wɔn kaa yɛ a wantie, ampa ɔmmu adeɛ. Na paapa yi, berɛ a wotoo provision store no mu no, wo papa anka ankyerɛ wo sɛ kɔbie ma wɔbaa yi? Provision store, me papa ka kyerɛɛ me sɛ memmie na meka kyerɛɛ Sɛ papa sɛ. wobu adeɛ no, adɛn nti na wo nso woammu wo papa na woankɔ bie? Ɛna meka kyerɛɛ papa no sɛ, meka kyerɛɛ papa no sɛ, Ɔtumi sɛ mesa bɛka me sika 40 million na mede kɔyɛ m'adeɛ no, mesa ka saa sika no a, mɛbie sukɔ no ama no. Mpanimfoɔ mpanimfoɔ akaakaaka ɔno ne ɔno nana no a ɔka no koraa nana no aka kyerɛ sɛ wafrɛ ka sɛ ɔmbie sɔɔ no ɔnyɛ wei ɔmfa sika no mmra back ɔsɛ ɔmfa ma na bɛrima sika maame yi mete akura ase o medɔ ɛnyɛ bɛrima sika ɛyɛ wo ne ɔbaa ne sika ɛyɛ mo mmienu nyinaa mo mfifire sika Ɛyɛ mo mmienu nyinaa mo adwuma sika hwɛ ma yɛ sincere to me mpena no a yɛ a wo fefa no wɔn mo nni wo sika mmoro 4000. Mpena di mi mi sika mmoro 4000 bisa nɛ. Wɔn kɔ a wɔn ni wakyi sɛ wo kɔ a yɛ a wɔn ni wakyi o. Ɔno na mi ka kyerɛ sɛ ɔno no ɔkɔ no wakra sɛ wakra sɛ. Me deɛ ɛnyɛ no na meka me se wo se wɔbɛyɛ fa 4000 nti provision store no woato mu deɛ meka ne sɛ nti mprafoɔ yi a nnora wo a wogye too muɔ sɛ wo problem no yɛ mmaa asɛm no nti wɔn nni wo sika mmoro 4000 saa mpra no wo ne wɔn kɔtwa abɛ saa mpra no wo ne wɔn kɔ ayi kookoo fuom saa mpra no adwuma bɛn na wo ne wɔn yɛ a wɔn mpo ne wo sika nso ɛha woɔ. Asɛm no a meka no mese ɛyɛ nneɛma mmienu Ɔbaa no mempaa mo no, mennyaa no awareɛ. One, two, ɔde sika no ba nnɛ, mɛbue store no ama no nnɛ. Ɔpɛ ɔmfa ma mo hɔ na mo nsa ne ma no, ɔba ɔmɛtena mu. Store no wato adeɛ over four good years. Bisa sɛ waka kyerɛ me sɛ the end of the year mɛyɛ thousand. Ɛnyɛ mu na modidie, ɛno a wokae. Wo se store no mu na modidie. Wo werɛ fi sɛ ɛno a wokaa saa? Ɛnti store no mu yɛdidi a, kaa no, kaa no yɛn no ɛyɛ adwuma. Ae, wo si ɛnɛ nti ɛnka sɛ wɔ install no wɔyɛ wɔkyerɛ no mfie sei ne sei ne sika bɛn sika bɛn na ɔde aba mo mu na mo didie ɛno yɛ deɛ ɛ ɛ ɛno a wokae wo werɛ fi deɛ ɛtɔ so mmienu wo se wo ma ne mpo atumi kɔ store ne mu na wɔn akɔ yiyi nneɛma na wonim sɛ yɛ ka bɔ me mebie store a Me ma me ma me yiyi mu nneɛma because me kɔtɔ nneɛma no begu mu ɛna provision stores no nso sika agu mfasoɔ no ɛyɛ nketenkete ɛbɛ saa ne ɛ ɛ ɛ egu store no egu sɛsi ya nso abɛba abɛka kyerɛ wɔ bɛyi sɛ wɔ ɛyi wɔyɛ ɛyi wɔ wɔ wɔnyɛ baa papa ɔyɛ kwadwofoɔ yɛhyɛ ne dwa no wɔgu no ɛna wɔn ankasa ɔma no kɔyi nneɛma wɔ store no mu. Hello, mama. Store no, bisa sɛ, ɛn bɛ ne yɛde bu store. Meka kyɛn sɛ, Ɛhɔ no, yɛte akuraase. Ɛnam ɔtɔ yɛ den, yɛtumi firi nam akyɛ. Nti yɛbie store no yɛn nyinaa yɛdidi mu. Ɛde manka kyerɛ sɛ metumi kɔsi mu ɛde ba ne yɛde firi sika no tɔn. Store no deɛ, me memmisa ne interest. Ɛna membisa ne sɛ n'adwuma ɔyɛ ne fa so ɔde sɛn. Bisa last year, ɔma cocoa loan, ɔma eh, nine, nine, million a ɔgye 31 million per bag. Me a me sika, ɛna mede ɔno nso ɔde make saa effort no. Na ɔno ɛde sika ne bɔ besia ɛna me nso me me ti pɛ besia ɛde hwɛ mma wɔ sukuu me nkasa me mmerɛ mu no ɛyɛ obiara ne ne business ɔyɛ. Na mebo mebo na yɛnhwɛ o saa ɛ ɛ aboboyɛ sika no wode yɛ dɛn kaa sika no wode yɛ dɛn afidie sika no wode yɛ dɛn a wonam bɔ bosea de hwɛ ɔma wabrɛ ɔbaa no koraa woma no. Asɛm na meka no bi woma woma menka nwie ɛna wasɔ m'ano ne magyae ɛnna mekyerɛ wo sɛ aboboyaa no. Me me sika yɛ 10,000. Ɛna me kɔgye 10,500 ɛwɔ koko krakye hɔ. Ɛna me kɔtɔɛ. Ɛnti na me wɛki de hyɛ mu hɔ. Ɛna afidie no so me di loan ɛwɔ quick loan foɔ nsam. Ɛna me de tuatua ma wɔn mu. Ɛsi akɔ aka 3,000 a me tua yɛ. Ɛna ɛɛ kaa no nso kaa no nso the same loan na me gye. Ɛna me tua ka. Ade no wotua ka wie nyɛ wo dea. Wotua loan ka wie a na ma nyɛ wo dea. Wate, mama, wotua loan ka wie a, ɛnam a wɔde, ɛntumi nka sɛ ɛnam a magye loan a mede mede tɔ no, na me metɔn a na medi sika no. Ɛɛ, wo yere se loan no koraa no kyerɛ mu ɛ. Wagye sika 4 million wom asan de akɔ akɔtua bi. Da no ɔfrɛ me sɛ wɔn abɛhyia no kwam na ɔnkura sika nti memfa sika 4 million ma ɔbɔfo mfa nhyia no na ɔmfa ma wɔn. Ɔgye yɛ ɔsɛ ɔde ba me bɛsi nnɛ na store no mu ara na wogye sika ma me 1 million ma me 500 ma me sei. Na sika no ɛbɛboa ama yɛanya bi de ayɛ biribi. Na kaa no ɛyɛ loan na mode kɔtɔeɛ? Mpakyɛw daabi. Ɛ ɛ aboboya no loan na mode tɔeɛ? Mepakyɛw daabi. Afidie no a yɛde yam Machine aburo no no? machine no nko ara na saa loan no a yɛkɔgyeeɛ no a yɛde tɔeɛ. Wɔ ɔgyina a na mema yɛ galanta na yɛde atɔ. Saa na yɛyɛɛ no. Enti moatua machine no ka awie anaa? Machine no me me yɛyɛeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛmfa store no mu ndidi na ɔno mfa kaa no ntua ka. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Na mode mfie sɛn na atua machine no ka? Machine no Machine no koraa ɛnuru 200 million ɛna ɔno sɛ me me deɛ bɛyɛ 2 years ne nyinaa menim sɛ ɔno deɛ ɔde machine ayi kaa ne sika no ɛde tua, nti sɛ ɔntua nti da no na ɔsoma akwara na ma mehu sɛ sika no ɔntua. Bɛrima. Mama, bisa sɛ machine yɛ tɔn sɛn? Ɔhu turo ɔto ɔdi machine. Bisa sɛ yɛtɔ machine sɛn? Ɔhu turo ɔde ɔdi machine. Ɔhu sɛ ɔntumi ka machine figure yɛtɔ machine no. Na machine no wotɔ no sɛn, bɛrima na? Oni oni machine bɔ mɔnka ni sɛ sɛ ɔna ɔde kɛ ss wɔ public mɔnka. Wɔ wɔka wosi nyɛ saa wɔnti na mi bisa sɛ ɛyɛ sɛn no. Mɔnka kyerɛ sɛ sɛ asɛm a meka kyerɛ mo sɛ sɛ mobɛtu no fo sɛ ɔmmɛbu bɛrima na ɔntra bɛrima no ho a ɔnni case. So ɔmmu Ba bɛrima no. Yɛbɛtu no fo sɛ wɔn mu bɛrima, but yɛbɛtu wo fo nso sɛ wo nso bu baa, because ɛnyɛ fɛ sɛ wo ne ɔbaa te hɔ na aberɛ bia wotiatia n'anim na wotumi ka kyerɛ no sɛ deɛ me me deɛ me problem ɛyɛ m'asɛm. Susu ampa sɛ sɛ ɔbaa yi nso da koro mpo na obi abɛka akyerɛ wo sɛ wahunu sɛ bɛrima bi abɛhyɛ ɔbaa yi provision store nim anadwo ɔne ne ɛhyɛ hɔ a, bɛrima ko akoma bɛyɛ ɔsɛn? Mama, hello Deɛ mama. bibi deɛ yɛ yi me question na no me se ko akoma Mama. bɛyɛ ɔsɛn, bɛrima na? Mama, hello mama. Yes. Maame nka asɛm nkyerɛ o. Yɛwɔ nipa biara ne ne su ne ne ban o. Ɛne ɛwɔ no yoo. Ɔbaa no a ɔte hɔ no, meka kyerɛ wɔ nnɛ ma wate aseɛ sɛ kurom hɔ na ɔte no. Me, mefiri adwuma ba na mɛte report bi wɔ kurom hɔ ma ɔno nsɛmtwerɛni a ɔte kurom hɔ no no. Maame, saa na me na me me hɔ du. Me me mma no a mehwɛ wɔn na ehia me. Ɛna meka kyerɛ mo sɛ akwadaa no a ɔte hɔ no a ɔkɔ sukuu no, ɔkɔ sukuu. Ɛnti sɛ owie ne case no a, ɔnyɛ akwadaa no kwan ma ɔmmra. Akwadaa no ɔkɔ sukuu, owie ne case no a, ɔnyɛ akwadaa no kwan na ɔmmra na ɔntɔ ne case no so. Ɛna Ti ehia me. That's my first question. Obiara ne ɔka asɛm wɔ so, obiara ne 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 su. Mepakyɛ wo, wo su yɛ mmaa asɛm. Nti na wo wo mmaa asɛm yi wobɛsi dɛn na woatua wo ka bɛwie? Ɛno a yɛfrɛ wo so wonnidii, wo ho kyerew, lɔre fɛ koraa wonnya bi mma. Na wo ho kyere wei na woyɛ mmaa asɛm a woagye ato mu. Wobɛsi dɛn woakɔ anim wɔ abrabɔ mu? Wohu ɔbaa a ɔhwɛ bɛrima da anaa? Ɔbaa tumi hwɛ bɛrima. Nti mmaa no ɔmaa na hwɛ wo. Mepakyɛw, mmaa no ɔmaa na hwɛ wo. Sɛ makyerɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ me wu a menam mu nti mɛhyia obi a ɔno nso ɔpɛ me ɔbɛhwɛ me. Ɛyɛ wo su na kyerɛ sɛ ɔbaa yi wompɛ no. Ɔbaa no mepɛ no. Wompɛ no, wopɛ wɔ ba a wonyɛ ne sei. Mepɛ ne sɛn? Ɛmɛ yi a wokɔkɔfa wɔn mu yi, Mr. Akwa, wo a wodeɛ woagye atum sɛ m'asɛm yɛ ɔdɛ. Ɛmɛ yi a wokɔfa wɔn mu yi, sɛ woma wɔ bi akora 100 Ghana, 100 Ghana, 100 Ghana, 100 Ghana kora, ɛyɛ sɛn? Ɛno yɛ baako. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Mr. Akwa, yadeɛ aba. Mmaa no a wopɛ bebrebe no, emu dodoɔ sɛn na wo ne wɔn kɔda a wohyɛ kɔndɔm? Wakɔ akɔfa yadeɛ aba abɛyɛ ɔyere seesei a ɛna ɔyere anya yadeɛ anka abɛfiri n'akyi aka sɛ ɔno na ɛwɔ yadeɛ, ɔni ne ho ni na wo na ade yadeɛ no kɔmaa no. Meboa? Mama, mama, hello mama. Me, yes. Ɛne dɛ sɛ mede nka ka sɛ mekyerɛ sɛ ɔba wei tumi ɛfra ntoɔ nneɛma de bɔ mu gya. Dabi, yɛbɛ yɛbɛba ma matwerɛ wɔ ha o. Mr. Kwa, matwerɛ wɔ ha aduabɔ, me werɛ mfii. Ɛno a woka sɛ ɔbaa yi bɔɔ dua, matwerɛ, mebɛbisa no. Na mmom mebisa, me me deɛ na yi ma no, me se, mmaa dodoɔ no a wofa no sɛ wo mu obiara wa 100 Ghana, 100 Ghana, 100 Ghana koraa no a, ɛyɛ sɛn? Mama, fa w'ano to hɔ na yɛnka asɛm a ɛhia. Dabi, deɛ ɛho hia woɔ no, me nso deɛ ɛho hia meɛ no no, ɛno yɛ deɛ ɛtɔ so mmienu. Baako, deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛhia me, ɛnkɔfa yadeɛ mfa mmerɛ wɔ bi babaa. Ɛna mmaa nnɛ mmaa dodoɔ sɛn na wobɔɔ ho ban paapa? Ɛmu dodoɔ sɛn na wobɔɔ ho ban? Yɛ a woagye ato mu sɛ wo deɛ mma asɛm yɛ ɔdɛ na woakɔte yadeɛ na ade abrɛ wɔ bi ba. Ɛ wobu ɔbɛ yi a nka abɛyɛ saa? Wɔbɛ yi te hɔ na wo ne baa foforɔ akɔwo akɔtu ne tiri nsa na woasom ase yɛ mmɛka nkyerɛ no. Ɛyɛ buo. Wo a nka bɛyɛ ɔdɛ. Mama tie me kasa m sɛ ɔno onim onim sɛ na mepɛ ma ɔba na me ɔbaa wo ɔne ne bɛko yɛ na ɔkɔm ɔbaa no onim. Eti wo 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 Nti sɛ onim sɛ ɔpɛ mmaa nti sɛ ɔno nso starte mmarima pa a ɛbɛyɛ wakoma sɛn saa na mama ebusa o yɛpɛ sɛ ehu sɛdeɛ wobɛti afiili. Me mi nsɔ no sɛ mepɛ mmaa no me sɛbi ɔbaa ɔbaa bi ɔbaa mi nsɔ sɛ mepɛ mmaa ɔno ɔyɛ awɛ ɔdɔ ɔba no na me ne ɔbaa wo ɔte ne ɔbaa no. Mepatwa wo ne ɔbaa wo na wo ne ɔbaa no na ɛteɛ. Bisa no, bisa sɛ. Me ɛnyɛ me bisa no, wo na me bisa wɔ. Na wo ne ɔbaa no na ɛteɛ. Mo deɛ mo to ne nipa no abɔ dua mi kasa yɛ. Yɛ bɛba duabɔ no so meba no waba wa me bisa sɛ na wo ne baa no na ɛte anaa. Me ne na ɛte. Ɛnyɛ wo so na aka kyerɛ me sɛ ne ɔbaa no wo ne no anya asɛm ama ne kɔ ne kuro mu one year. Asɛm na meka. Wo se na wo ne wɔ wo se ɔbaa no na wo ne baa no anya asɛm ma ne kɔ ne kuro mu one year. Mmaa no wɔn yɛ mmienu baako na ɔbɛto ne dan mu ɔne ne ko yɛ gɛn no ko yɛ wɔn bɛ bie ma mehwɛ mehwɛ me ba ko a mehu no no. Ah, Mister Akwa, maame, wokɔɔ yɛ ne obi wɔ hɔ ɛna akɔgye yɛ. Ma ɔboa. Mpa. Ma ɔboa. Kɔgye. Ma ɔboa. Obi nso yɛ. Ma ɔboa. Wusuo. Wɔboa sɛn. Wokɔ ba nhyɛ. Yɛ wo nna bɔ bro. Wɔsi wo nim sɛ ɔpɛ ma. Ma da. So bɛ wopɛ. Ma daabi ɔboa. Wokɔ ne ɔbaa bi ɛne na akɔ. Mea na mene ne te. Ɛwɔ fie baako wɔ nkɔkɔ. Ansa na efi nkɔkɔ ne yɛba ha o. Anyɛ se na ɔte baabi na mete baabi. Wobɛka te bɛdi nse so ankɔto ɔbaa bi a wɔ hɔ na ane no kɔkɔ kɔgye yɛ. Ɛbere bi na mekɔeɛ no, mefrɛ no me formula bi wɔ ne hɔ na mekɔ dwa mefrɛ no na ɔmfa mefrɛ no na ɔmfa mekɔɛ na akɔfo ɔbaa bɛhyɛ dan a ɔte mu no ɛna ɔmo hyɛ mu na meka kyerɛ sɛ ɔmfa me sika ma m na menkɔ ɛna ɔyɛ sɛ menkɔ menkɔ fie no ɔbɛba ɛna ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ yɛakyi ansa na yɛfiri hɔ a yɛde baa ha yi. Mepakyɛ odi ka fa saa baa no anaa wo na wokɔtoo baa no wɔ hɔ. Maame dɔ nyame manhu se na ɔne ɔbaa bia wɔ hɔ da. Da na mekɔtoo ɔbaa no wɔ dan no mu wɔ ne dan mu hɔ no na menim sɛ ɔne ɔbaa bia wɔ hɔ da. Mister Akwa. Mama, mama, mama. I put it to you sɛ wama amɛto ɔbaa biara wɔ hɔ. Ba ɔbaa bɛn na wobɛka akyerɛ ne sɛ eh, mepɛ maa o, me deɛ mesu ɔso ɔbɛba abɛtena ho. Mama, mama, hello ma. Mira. Hwɛ, sɛ ɔka kyerɛ sɛ sɛ ɔnkɔ ɔbaa bi a ɔnyɛ nokorɛ. Sɛ ɔbaa no, ɔna ɔboa me na mekɔ mɛkate kɔɔ mɛkate kɔɔ deɛ mo yɛ deɛ mɛkate kɔɔ no because asɛm no mo ka mi mi nti obi ma mi nka mi deɛ mɛkate kɔɔ no. mepatɔ aka ne nyinaa na metie. ɔbaa na ɔsɛ wɔn mɛtɔ ɔbaa wɔnyɛ no kura sɛ ɔbaa na ɛboa mi na mi kɔ South Africa mi mi kɔ no South Africa saa maame na ɔte mo nkyɛn hɔ no ɔno na ɔwɔ ɛkè na mi ba Ghana ɛnɛ ne na ɔtwe mmienu Wobɛgye adi sɛ maame wei kɔfa nsuo, kɔfa aduro bɛdware anadwo one o'clock wɔ me dan akyi. Ɔwie nso ɔsan kɔhye kosua wɔ mukyia nyinaa didi mu. Maame ɔba na ɔteɛ no, musuro no. Wate? Mimi fɛ kurase, woyɛ aboɔ paa, wokɛ sɛ mimi fɛ kurase. Woyɛ aboɔ, wokɛ sɛ mimi fɛ kurase. Fo kwa, wokɛ sɛ mimi fɛ kurase. Wɔkɔ hyɛ paa kurase nyɛ ne kasa. Woyɛ gyifo ma bɛpa na ɔtoɔ no, wokɛ ne kasa. Asia kwa. Mr. Akwa. Mr. Akwa. Mama, kɛsɛ tí o ní pina toɔ no, wate, ɔbɛka sɛ mímí fɛ ɛkura ase. Mr. Akwa, ɛna ɛwɔ dware wɔ akyerɛ hɔ no, makasa akyerɛ no, ɛnyɛ saa deɛ no bi. Nyɛ saa deɛ no bi mu koraa. Mepatwe wo, ɛm, adeɛ no a wohu sɛ wɔdware wɔ akyire hɔ no, Hwan na woyii no sɛ ɔmmra mmɛhwɛ? Ebia ɔyɛ ɔbaa. Woka a, wɔbɛka sɛ woboa. Anadwo no, mekɔfrɛɛ me papa ma me papa ba bɛhwɛɛ adeɛ no. Wɔadware aduro no awie. Meda anadwo one o'clock na mete sɛ obi redware m'adwareɛ hɔ. Mekɔ mehwɛ ne dan mu, ɔno ɔnna hɔ. Mehwɛ me sɛ ɔno ɔnna hɔ na mekɔɔ hɔ. Mekɔɔɛ no na wɔadware aduro no awie. Ɛna mesan bɛhyɛɛ dan mu. Mebɛhyɛɛ dan mu na biribi kaa me sɛ menkɔhwɛ mukaase hɔ adeɛ wɔ hɔ. Na mete sɛ biribi rebɔn. Mekɔ mukaase hɔ no, kosua na yɛde ahyɛ ɛɛ odwohaban mu, dwonahaban ɛne paper mu ɛna ɔɔhye na mede aba yi si buffet no mu na mekɔfrɛ mpa sɛ ɔmmɛhwɛ. Mebaa ne waitam ayi ayi nankasa to akye ma kɛ ne ho aho na egu hɔ. Na papa ka no ɔka kyerɛ papa sɛ Ɔde bɔ ne ho ban na me me yere no bɛku no. You just imagine sɛ ɔbaa wo ne bɛrima ho si adu anadwo 1 o'clock sɛ wode bɔ ho ban mbukyia mu mbukyia mu ne mmienu didi mu sɛ yɛ mo frɛ ɛyi spiritual fo ma wɔn ba hɔ. Me yɛ spiritual o, mo frɛ wɔn ba hɔ, me mi wɔ ani sɛ frɛ wɔn ba hɔ. Ɛnti frɛ frɛ obi wɔn mmerɛ hɔ no mu sɛ sɛ saa kɔ so na ɔbɛhye na yɛ free a frɛ obi. Me mpɛ sɛ mɛka sɛ bebree na mɛka sɛ mepɛ sɛ mɛka sɛ bebree paama na ɔtoɔ na ɔkeka kɔ sɛsɛm no ebi sɛ ɔno yi ɔbɛhu obi sɛ meyɛ soma bɔ yɛ ana. Mepatwo o, na wo woanie no ɛberɛ a wokɔ akɔhunu wɔ baa yi no woanhunu sɛ wɔnyɛ because obi a woani saa deɛ baa yi nka in the first place nka akɔse ne pɛ mpo because wohu na wotumi sɛ daabi wɔnyɛ baa papa. Mama, mama, biribi tumi fa obi ase. Why? Biribi tumi fa obi ase. Nti wei deɛ fa wase ankasa. Afa wase for the past 8 years. Afa wase for the past 8 years, Mr. Akwa. Maame na ɔte hɔ no, bisa sɛ mabɔ ne da. Don't worry, ayi maame, yɛsɛm yɛ no, yɛsɛ anadwo, ɛm wo hye nneɛma, wopɛ sɛ woku papa yi o, sɛ ɔpɛ sɛ ɔbrɛ n'ase o, woyɛ. Mampakyɛw, time na ɔde ɔbaa no bɛhyɛ hɔ ɛna mebaeɛ a mesɛ maame no ka kyerɛ me sɛ ɛsɛ mehwɛ me ho yie na anhwɛ yie a first one aba, second one bɛtumi asan asi, nti memmɔ mmɔden ana mepɛ ɔsɔfoɔ bi na memfa me ho nkɔ nkɔgya. Nti baabi a mekɔɔyɛ no, mekɔɔyɛ no ɛna ɔsɛ me me kun de me din ama onipa ɔbaa no, ɛna ɔde me picture ama no, ɛna ɔsɔfo no sɛ ɛnyɛ hwee, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgye me afiri mu, ɛna ɔmaa me akwankyerɛ, ɛna nyanya ɛna ɔkyerɛ me n'akwankyerɛ ɛma mede kɔyɛɛ. Nti ɔma mede kɔhyia baako, ɛna mede hyɛɛ pepa mu na mekyekyerɛ na ɔma me hyɛ. Ɔsɛ sunsumbɔne bi a ɛba a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnka ɛna ma mekɔyɛ. Sɛ sɛ Mr. Akwa so wɔ ho yɛ yɛnka mi mi. First one aba ama ne de ma kɔ aduro so asɔ abosom baako baako nnan. Deɛ ɛtɔ so nnan no na ɔsɔfo ayi kwanfoɔ no ɛde me picture no baeɛ. Nti ɛbaa second one na wɔn nim sɛ saa na ɛbɛyɛ. Nti na me nso mebɔɔ me ho ban. Ma aduro a ɛde ku obi yɛmfa nnwale. Mamfa nku obi a mede mede protect me ho. Mamfa nku obi a. Nti sɛ sɛ Mr. Akwa, wɔn deɛ adeɛ baako ti bi kɔtwetwe nneɛma de ba, wɔn ɛma asɛm no ara o, ɛna ɔno nso kɔbɔ ne ho ban, wɔn deɛ ɛkɔfa ba because ɔsɛ na wɔka sɛ na wo deɛ wowɔ ani kyerɛ mi bisa sɛ wowɔ ani ama ɔbɛyi nipa bɔ ne nsɛm no wɔahu na for the past 8 years. Mama, maame ma ɔfa maame na ɔte hɔ no, maame na ɔte hɔ no a blɛd na ɔte hɔ na ɔno no ɔntu kwa na ɔkeka nsɛmfo na ɔwɔ no. Maame na ɔte hɔ na mo ne ne kasa no sɛ nyɛ ɔno a nka this time around gye bi a I'm US wate me me wie just. Ɛnyɛ wɔn no ti aka wɔ US. Nyɛ maame na ɔte hɔ na nka mo US bibi pɛsɛ mi gu so a meyɛ mɛko do South Africa. Maame na ɛbɔ maame ba Ghana mi bɔ mi ba bɔ mi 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 mo ɔsɛ nkyɛn obia ɔyɛ awɛ ɔno akɛkyɛ mi sɛ ɛ sɔfo bi a ɔyɛ maa mi sɛ ɔno a nka asɔre nka ogya yɛ ma mi ne kun tɔkwa kora kyɛ yɛ. Papa, ɛnyɛ ɔbaa yi na ɛyɛ wo, ɛyɛ wo ma asɛm na ɛyɛ wo. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, ma menka asɛm nkyerɛ wo nnɛ. Wɔ ba a wɔ ɔbayifoɔ, wɔ ba a wɔnyɛ, wɔ ba a wakwan mu no, woanya luck. Ɛma a wofa yɛ nyina ɛna me ne wo di nkɔmmɔ, woka nokorɛ. Wo se wobɛhyia wɔ baa yi, wonsii dan, wontɔ wei, wontɔ wei, wontɔ wei. Ne pɛn so na woyɛɛ ne nyinaa. Sɛ wɔ ɔbayifoɔ a, ka ɔmma wonyɛ saa nneɛma no. Ma menka asɛm bi a wɔn a wɔwɔ kuro no soɔ suro woɔ, ɛfɛre woɔ na wɔntumi nka nkyerɛ woɔ. Wɔ baa bi a wobɛfa no bia ne honhom a ɛtene mu. Wɔ baa bia ne honhom a ɛtene mu, Mr. Akwa, ebi deɛ sɛe adwuma, ebi deɛ ma yadeɛ, ebi deɛ yɛ honhom fi. Gyae ma asɛm no, na gyae sɛ meme deɛ deɛ yɛ ma asɛm. Woagye de ama wo ho ɛna edi wo nya, ɛmfa nkɔhyɛ ɔbaa no. Mama, mama, me ɔbaa mɛtum bɛgu ma suo. Sɛ sɛbe sɛbe asɛm ka sɛbe sɛbe sɛ ɔbaa no kɔ ɛbɛyifo koraa na mekɔfa no a wobɛbi fie ɔma wontumi mɛka sɛ ɔbɛyifo. Mekyɛ mese ɛhwɛ wɔn sɛ wɔyɛ wo ho sɛ afutuo bia da da bia yɛka paapa ma menka kyerɛ me nua ne ho yɛsi afutuo nsakra nipa agye sɛ nsɔhwɛ. Woanhwɛ yie ne woanhwɛ yie ne woanhwɛ yie a, wɔn no wobɛkɔ akɔfa wɔ baabi na wobɛwie no wobɛda hɔ ama wɔ ba yi a wo mu no no wɔno na ɛbɛpagyapagya wo. Ma yɛnka nokorɛ mfa nkyerɛ wo, ɛma asɛm hwee nim, ɛma pɛ hwee nim. Wobɛma bebree deɛ na ɛde ba wo sika sɛeɛ deɛ na ɛba wɔ wo akyerɛ mu a wo bɔ. Wokɔ wɔ aburokyire no so gu foɔ ani berɛ mɛhyɛ ɔbaa yi so. Ɔbaa mu bɛya. Wo ne wafa n'akyi ne baa foforɔ akɔwo ne wasoma seɛ mɛka kyɛn sɛ wo ne baa foforɔ akɔ akɔwo nti no wobɛkɔ ne hɔ sɛ wo wobɛ no sɛ wɔde bae sɛ maame aba abɛgye ne kunu a nka mɛka de ama no nti obiara ma no ɔno na ka deɛ menim no wɔno na menim no. Mama, maame ka sɛm kyerɛ o sɛ meme yɛ fantini akɔla Ghana awɔre mmienu ɛna ɔma a ɔde ɔso da obi nti sɛ ɔso awɔre mmienu no deɛ a mempam no da na mmom meme kuta no ɔfoma deɛ mmra me ɔno no ɔno no ne sɛ meka kyɛ me sɛ ɔbɛfa kwan biara so ɔbɛgye me sɛ magyapadeɛ na ɔde akɔtena ne kurom nkɔkɔɔ no bɔ no bɔ ɔba wɔte mi nana koraa no mɛgye ma adeɛ ansa na wakɔ. Wo mama bɛka ne ɛni fuo wɔn bi ɛni ɛde ne dɔ abɛfuo wɔn bi ɛni mprɛfoɔ no a wafa ne mu dɔ. Mama, mama, hello, mama. Ma wɔn wieɛ no nka meda ase kwasea koraa nka ɔsɛ ɔmo ka nkurɔfoɔ bɛgye me sika that time na abɛn ankasa one tin one tin na yɛ hundred cedis one tin na yɛ one cedi hundred cedis wɔn bɛgye me sika 5 million yɛ five tin sika no no. Papa na anyɛ hwee. Ne maame ne ne papa ahwɛ no atete no abɔ ho kaa. Wɔn ne ho kaa. Ɛna kɔkɔfaeɛ. Wɔne wɔyɛ adwuma. Wɔyɛ wo yere. Ɛno mu mpo kora no 8 years wɔfo ɔbaa ne falaa. Ɛno kora na abusuafoɔ ne wɔ bɛkoe. Abusuafoɔ no ne wɔ bɛko. Bisan sɛ abɛne sika no abɛne sika no ɛgye na wɔn de yɛ ɔno ani papa no ayie ne ne maame ayie ne ɛkeka bɔ na ɛde sika no kɔyɛ anso. Nti na yɛ sɛn mepatwo o sika sɛ na mo de kɔyɛ yɛ ɛyɛ no ɔmo gya ne nyinaa ma o. Ɔmo gya ne nyinaa ma mi. Mepatwo sika sɛ na ade kɔyɛ. Ɔno ana ahohyehyɛ ɛna na ho ayi sɛ ɔno abɛte ne ho ayɛ n'aduane na ɔte ne ho yɛ. Nti mepatwo o sika wo de bisa no ɛmaa mi sika sɛ na mo de yɛ. Mepatwo abusuafoɔ gye wo sɛn. Wobisa mi ansa wo ka wo ka kyerɛ wo ni hɔ wobisa mi. Maame abusuafoɔ gye ne sɛn. 5 million. Mepatwo 500 Ghana cedis 5 million titi sika. Mepatwo 5 million 5 million 500 Ghana cedis. 500 Ghana cedis ɛna ɔno aso kaa sɛ. Mepatwo sɛ. Ɛna ɔno aso kaa sɛ yɛte yɛn yɛn yɛ yie yɛkɔbɔ obesia 29,000 ɛma ɔmo san de 29 si yɛn ho sɛ ɔno n'adwuma ɔyɛ no saa na obi so yɛ no. Mo abosia 290 million. 29 million 29 million okay. 2,900. 900 mbese tua another 2,900 saa yɛ ni ɛdua ntua nwie ɛma following year na ɛsɛ tua another interest a ɔtɔ na ɔdu n'anum no. Maame sika no mo de yɛ dɛn? Mo kɔ bɔ abosia 2,900. Ma ɔboa. Kyerɛkyerɛ mu ɛ. Ɛmo a yɛtɔ yɛ ayi saaki ketewa yi baako 5 kg no baako ɛna yɛtɔ akokɔ ne serɛ mako mako six ɛna yɛtɔ anwa ɛna yɛtɔ wei ɛna yɛde yɛ kakra ɛna yɛka banku ɛna yɛwɔ fufuo kakra ka ho ɛno nsabɔ de. Papa. Na wɔyɛ w'ase meboa. Saa saa o sɛ dɛ saa saa asɛm na ɔka no saa asɛm na ɔka no aduane a ɔka no sɛ bi mu a mo ti studio nkwa no ɛbɛso mo. Ame ne sika 2,900 na sika 2,900 no aduane dodoɔ sɛ ne yɛde bɛnoa. Ɛna mi bisa sɛ deɛ ɔka no ɛbɛ ɛbɛso no. Dabi wo na wo ka sɛ sika 2,900 2,900 no ho aduane na wɔaseseɛ no. Wɔbɛyi baayɛ no wahu ɔnka ɛɛ papa bi ebi a wayɛ de ama wɔ w'abusuani papa bi a wayɛ de ama wei wayɛ de ama wo mma anaasɛ deɛ wɔka yɛ kwan a wode ne fa so wɔ awadeɛ no mu nanso wode ne nam ɛna metɔ flat screen tv maa no ɛna ɔde hwɛ mo program no ɛna wɔnsua adeɛ anyɛ bia wo koraa no wohwɛ program no bi ɛdeɛ na wosua firi mu. Me deɛ mesua firi mu sɛ moboa mmaa no moboa mmaa no ma mmaa no nyɛ opportunity bi anyɛ ɛde ɛde nsɛmbɔne bi yɛ. Wonka nokorɛ ntia wompɛ nokorɛ tie ntia woyɛ ho like wo bɛrima su wohu sɛ ɛnora na wokasa no wose wo ne wo ba yi nam afuo kwan so ɛna wo ne ne di wɔ maame ho nkɔmmɔ akora ketewa wei ɛni sɛ wo ne ne di saa nkɔmmɔ no wodeɛ yɛmfa nto hɔ wo ne wo ba na ɛdi nkɔmmɔ wokɔka kyerɛ ne sɛ ɛ ɔmmɛka kyerɛ wɔ maame no wɔmpa wo kyɛw ɛnkɔ ɛnyɛ bɔne sɛ ɔbaa bɛfom na ɔbɛpa ne kunu kyɛw Na mmom no, mmaa dodoɔ a wɔfa no ɔhaw a wɔha no yi, emu dodoɔ sɛn na aka sɛ, Me yere, wei deɛ mafom, ɛyɛ ɔya, fa kyɛ me? Wɔaka akyerɛ maame. Wo sɛ wɔaka akyerɛ me ana? Daabi, wo ne wo ba ketewa no, ɛnora, wo se wo ne wo ba ketewa no nam no, na wo ne no redi nkɔmmɔ ma woka kyerɛ no sɛ, wɔba a, ɔmmɛka nkyerɛ wɔ maame na ɔmpa wo kyɛw. Nkɔmmɔ no, wokae? Good, ɛna mebisa wo sɛ, mpɛn dodoɔ a woafom baa yi, ne titiriw mmaa asɛm, hwɛ, adeɛ a ɛya ne sɛ wo kunu de mmaa asɛm bɛha wo na ɔbɛgye atom sɛ ɔpɛ mmaa. Emu dodoɔ sɛn mpo na wo ankasa woabɛpa ayere kyerɛ sɛ manyɛ adeɛ fa kyɛ me? Mebisa wo, ɛnyɛ ɔno na me ne no di nkɔmmɔ, ɛyɛ wo, ɔnka nokorɛ, mepɛ nokorɛ firi hɔ. Ɔbaa no a meka n'asɛm asi ano ka mepa no akyɛw sɛ mesrɛ no asi ɛnyɛ sɛ dwama na mene ne ntena bisa no. Ɛnyɛ asi awie woakɔto ɔbaa no tiri nsa ɛnyɛ asi awie nti ɔmfa no saa na ɔntena ho mepakyɛ ɔyɛ wo anka wobɛtumi atena ho bebrebe saa. Wɔn yɛ sɛ na ɔhɔ nti sɛ wɔn yɛ sɛ. Ana sɛ wɔn na ɛnu a wogye tum sɛ ɛma asɛm deɛ ɛyɛ problem anaa. Na sɛ yɛ pɛ na ne nkyɛn sɛ sɛbisɛbi wɔn wɔ kiw anaasɛ wɔn yɛ wɔn wɔn nyɛ maa sɛ wɔn di kiw no so baako kɔ a foforɔ ba ba mi ma ka kyerɛ president. Baako kɔ a na wasan akɔfa baako. Saa sɛ mi de ɔba baako bɛtɛm gate ano dɛ never mi fɔ ɔba baako ntɛm gate ano wu da. Papa yɛ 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 ahwɛ yie paa yɛ ahwɛ yie paa na mi nim ɛmi sɛ wo papa ne wo maame ne w'abusua no wɔn wɔn ne wo kasa mi sɛ wo nte. Biribi kakra wɔ hɔ nti wotumi mu wɔn bi nti wɔn tu fo a wonte. Yɛ deɛ yɛka nokorɛ ɛno nti na ase yɛka mama no yɛnka mama yɛka nokorɛ paa. Nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a paapa woyɛ nyɛ ma yɛnka nkyerɛ wo. Ɛma asɛm wode wode tete wo yere saa ɛ ɛ nsɛm bi koraa wɔ hɔ a ɛni sɛ woka. Adeɛ baako a wokaa yɛ ayɛ me ya ne nyinaa mu ɛyɛ sɛ wohyia wɔ baa yi a wokaa sɛ ɔmmɛsra woɔ, wɔduru bus stop ɛna wotua ne lɔre fare maa no. Ɛyɛ me ya papa. Ɛyɛ me ya papa. Ɛyɛ me ya sɛ wokaa saa asɛm no papa. Mr. Akwa. Mama ɔno kyerɛ me sɛ ɔne ma bɛyɛ adwuma. Ɔne wo nyɛ adwuma. Wɔne wo nyɛ adwuma. Ɔde sɛn? Ɔ de ɔbaeɛ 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 koko koko na ɛwɔ hɔ no bisa no a ɔbɛtra abɛgyina anim sɛ na ɔne bɛrima bɛyɛ adwuma no bisa sɛ ɔne bɛrima bɛyɛ adwuma no ne mma na ɔkɔ wɔ mu wɔ nkyɛnkyɛnkyɛn no hello. Ɛ mepakyɛ ɔne wo te na ɔkɔ ɔkɔ wo saa maa no nkyɛnkyɛnkyɛn anaasɛ wohyia no na ɔwɔ mma no dada. Ɔwɔ mma no dada a na wawo ne mma no nkyɛnkyɛnkyɛn a wɔn gu hɔ no bisa sɛ hwan na ɛboa wɔn a ɔde nkwadaa no kɔɔ sukuu a ɔno abɛtɛ sɛ ɔne mmea yɛ gyapɛbɛyɛ bɛgyɛ no. Woayɛ adeɛ, wayi wo bɔne ayɛ. Wobaa ha, wote sɛ wɔka sɛ wonhwɛ ne mma, wotan ne mma, wote sɛ wɔka biribi saa. Na nka wɔ sɛ ɔbaeɛ no ɔka sɛ bɛrima no a mekɔboa no no mamfa ɔhaw biara ankɔhyia no so na mmom sika a menyaa ne nyinaa ɔno de pɛ maa nka saa na ɔsɛ nka ɔka sɛ mebaeɛ no mamfa ɔhaw bi ankɔsoɛ no so mankɔma no abanoma mankɔma no hwee na mmom mekɔɛ no adwuma me no kɔyɛɛ no ɔde pɛ maa na mente aseɛ. Wɔn ɔwɔ mma ɛna wo nso wowɔ mma ɛna mo nyinaa mobɛbɛhyia besides ɛberɛ a wohyiaa no no nso no wamfa ansie wo sɛ wɔnwoo da ɛna akyire wokɔhunu sɛ wawo mɛboa. Wamfa ansie ɔse ɔwɔ Wamfa ansie. Sɛne wa wamfa ansie sɛ wayɛ papa no abɔ papa no kura dua ɔte ɔno nipa po. Enti deɛ ɛna akɔfaeɛ wɔnyɛ nipa apa wabɔ papa no ne ne mma papa no dua ɛna akɔfaeɛ. Sɛ mi na mi nim. Wo wo eh, bere bɛn na wohunu yɛ? Wohunu na ne na tra mfie sɛn? Na wawo ne ba na okuta no no. Because wo Mesi wohu na wo ne na tra mfie sɛn? 3 years. Sɛ ma mehu no na ne ba no ne ba no ayɛ me ma ne sika sɛ ɔnkɔ ne papa ɔnkɔ sɛ ne papa. Nti akwadaa no kɔ ne papa hɔ no na papa bɔɔ no asom na ɔbaa na me sɛ ah ɛyɛ dɛ na wawo papa pa wawo no otumi bɔ asom. Ɛna ɔse ɔnim. Da a mekɔduu hɔ a na papa no bɔɔ m'aso na mebae. Nti sɛ ɔbaa no ɔte hɔ sɛ sɛ da a ne kunu no apira a ne mma ne papa no owuiɛ no sɛ ɔte a yɛsie papa no boro one year ansa na ɔyɛ sɛ ɔkɔhwɛ papa no ne kurom akɔ. Ɔdu kwan so na obi kyerɛ sɛ ɔwɔ ba wo kunu a ɔkɔ hɔ no wawu wɔn asie no one year ayɛ no ayie. Ne kunu no wuiɛ yie one year wante. Abusuafoɔ koraa mfa no anwene amaneɛ. Ɛnyɛ ɔne na teɛ, ɔne na gyae, wakɔ ɔne na gyae ama no akɔ akɔware foforɔ. Mepatwo wo, wo yere a wo ne no awɔ, wo ne na gyae akɔware foforɔ no, wawu apa na akɔ, wo mpa wo nkɔ, nyɛ by force. Nti wei yɛmfa mmɔ charge. Ɛno yɛmfa mmɔ charge, paapa. Besides, wo nso wohunu ɔbaa no, wohunu sɛ ne suban nyɛ no, ɔbɔɔ ne kunu bi dua ɔsɛdeɛ no, na afei na wo sɛ wo ne no atena three years. Ɛna asan bɛtumi ne no tena 5 years ka ho, na wɔ sɛ wogyaa no. Ɔkyena, Nyame yɛ adom a, ka kyerɛ no sɛ mese saa asɛm a woka yi, mama yi, ɔmfa n'abusua panin nɔma ma wo, na frɛ abusua panin bisa sɛ, mfeɛ dodow sɛn na mede nsa de baa hɔ sɛ ɔbaa no, adeɛ a wayɛ nti mentumi nware no bio. Ah, ɛnna wo na aka sɛ ɛnɛ ne na ɛnɛ ne 4 days ɛna wo ne busuani bi kasa sɛ nka abɛyɛ ne ho adeɛ, ɛna busuani ne se wɔkɔ Nkran. Afei deɛ wode nsa kɔɔ dadaada sɛ wokɔyɛ wokɔgyaa no. Ɛnyɛ wɔ yɛ o, ɛnyɛ ɛnyɛ yi sɛ sɛ time ɔyɛ next year deɛ yɛka bom. Moka bɔ mu da bɛn? Moka bɔ mu da bɛn? Wo werɛ fi? Nsɛm wɔ ha, nanso mu baako kura ni wa me werɛ fie paapa. Ɛnna wo se nna 4 days. Ɛnna wokɔ yɛ anka wo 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 ne papa yi kaa yɛ sɛ nka abɛyɛ no ho adeɛ na ɔse wɔkɔ Nkran. Wo nso se mede nsa akɔ asɛ nka mekɔgyaa no. Tie, mama, mesrɛ wo. Me menim sɛ moyɛ psychology, mesrɛ wo. Asɛm no nipa ka wɔn mu na bɔne. Meka kyerɛ wo sɛ, asɛm a wɔka meka kyerɛ wo sɛ, eh, papa no, ɔwu bisa me sɛ, 3 years na mehu sɛ suban yɛ no. Bere bɛn mede sɛ kɔɔ nda no. Nna me se, saa 3 years time na na mede sɛ kɔɔ sɛ maame no, sɛdeɛ ɔde pira metumi. Ɛna papa no kasa kyerɛ me asɛ memmra, ne ɛmɛka yɛn ho mmom ne nware no yɛ nkwadaa, na mese mate, na megyae na mebae. Nsa no koraa kaa abusuapanin no hɔ. Dabi, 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 Mr. Mr. Akwa. Matuma sɛ meware ɔbaa no a, afei deɛ wo wo wabrɛ, wabrɛ akɔ. Mr. Akwa. Mama. Ɔbaa yi wo mpɛ no, na wɔ sɛ ɔka kyerɛ no sɛ maame, baabi a me ne waba abɛduro no mempɛ wo nti kɔ. Ateetee kum nipa, papa. Wadaworoma. Wo wo deɛ biribi aha wɔ wiase a wobaeɛ. Wo deɛ womfom kwan biara so. But yɛnka kyerɛ wo sɛ sɛ nka ebi a wo na ayɛ ɔbaa yi na ɔbaa yi yɛ wo a, ka paapa, ka ebi a nka wontumi koraa, ebi a nka ɔdeɛ watena ho akyɛ. Wo nsɛm keka bi nyɛ asɛ mehu wo su kakra bi sɛ wo mu ma saa na mehu no sɛdeɛ wosi kasa wosi refɛ ɛnura wonim sɛ woka sɛ wo yere yɛ sekla. Mene ka sɛ ɔba no yɛ sekla. Ɛnna woka kyerɛ me sɛ wo yere yɛ sekla paapa metwerɛe sɛ bɛyɛ ɛnɛ me werɛ mfie ɔbaa no yɛ sek ɔbaa no ɔte hɔ no wɔyɛ sekla. Tie na nka kyerɛ sɛ ɔbaa no ɔsoɔ nom a na ne ti ne mu ɛnti na maama meka sɛ mɛtɔ aboyɛ no nso afiti firi nyɛ saa na mekae. Dabi paapa wanka no saa nka menka. Wo se ɔbaa no ɔte hɔ no wɔyɛ sekla saa na aka no wanka sɛ ɔsoa nneɛma a na ne mu yɛ ne ya. Maame asɛm wo rekɔdo ansa wotwerɛe. Pakyɛ metwerɛ to hɔ paa. Mese wo rekɔdo anaa wotwerɛe. Ɛne yɛwɔ recording nso wɔ hɔ paapa yɛbɛtumi abɔ akyerɛ wo anaa yɛbɛtumi atwa sɛnde wo. Bɔna wode tie. Why? Mepɛ sɛ meka nokware kyerɛ wo. Papa metwe ɛnnye ho akyinnye. Enti meka sɛ wotutu wo nsɛm bi wɔ hɔ a, ɛnyɛ ɛya. Enti wo ne ɔbaa ɛkasa a, papa nya aboterɛ. Wɔbɛyi mmoa deɛ wɔba no, yɛka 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 yɛ a wɔamfiri no wɔtwi faa wɔn so ɛna ɔbaeɛ. Wo nso wotoo store no mu no, wo nso wo papa ni mpɔn a wɔwoo woɔ nso aka sɛ bie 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 bie, wo nso woammie. Wobieeɛ a anka wɔmma. Mama, Nneɛma a ɔkɔfa yɛ nyinaa gu dɛm. Sese wɔatɔn akoatɔn ma wɔsan kɔfa bi aba abɛgu mu. Ɔyɔ, hwan na ɛyɔ ne ho? Mama, mama, mama. Papa. Mi mie, hwɛ, sɔ na mi mie no. Bisa no, ma, gɛn na ɔtɔ no ɔsesa ma bobo yɛ kii. Meka kii, ɛdi sie yɛ. Ɛna wɔsan afa mi sika, kii no ma gye, sika no wafa. Mi mie sɔ no ɔsan so nyɛ ade foforɔ wɔ mu. Ɔmfa sika no mmra. Na sɛ ayi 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 wobɔ akɔnhoma store yi a wobie yie kura paapa na akɔnhoma wobɔ. Ɔse dɛn? Store yi a wo sɛ wosi mua na wɔn didie nti mo mmɔ akɔnhoma mpo. Maame nka asɛm kyerɛ wo. Tie. Wahu. Ɔbaa nimguasefoɔ, saa na suban te. Me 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 mede kaa kɔ Fosu ano ɛ efia da bia mede kaa kɔ Fosu. Metɔ nam efia ɛ Fosu de ba efia da. Ɛbɛn da ɛbɛn da metɔ nam de ba. Me ba a mewɔ me ankasa ɔtoɔ no aduane a obedi kura me na mefa sika kɔ wuram kɔtu ba. Makɔ adwuma na maba a mabrɛ ne mekɔtu aduane aba. Maba na mabrɛ ne maba asa bɛsa me suo. Me mewɔ mo wɔ fie. Mewɔ bayerɛ wɔ fie. Metɔ bayerɛ ba. Mewɔ mo wɔ fie. Mewɔ ɛ mmɔle mono wɔ fie. Mewɔ aduane mmiɛnsa wei wɔ hɔ. Mewɔ nam nso masa atɔ nam aba. Akwamma meyi a ɔde kɔtɔ dɛn? Nti na kyerɛ sɛ wɔyi store no mu deɛ kakra deɛ ɛnni hɔ no na wɔde atɔ aka ho. Saa nti meyɛ nnɛ bio. Meboa. Saa na ɔsɛ ɔyɛ no. Na wɔde atɔ aka ho. Ɛm ma nti ɛm ɛnura yɛdi nkɔmɔ no woka biribi sɛ ɛdeɛ no wɔhwehwɛ wɔnka na yɛma no meboa. Mama sɛ sɛ ɔpɛ sɛ sɛ ɔpɛ chop money deɛ a mɛ mɛto stove no ma gyegye pie no na mede ato de abɔ chop money. Ɛnyɛ chop money na ɔpɛ ɔpɛ sɛ woyɛ bɛɛma pa ma no na ɛma asɛm no ne kasa bum ne saa nneɛma no wogya yɛ na ɔno nso kyerɛ wo sɛ ɔyɛ ɔbaa pa. Ɔno asɛm na ɔka yi wakɔtena nana no dede ni n'abusua panyin kura nyɛ aware nana no nda meka yɛ ɔse ah. Ok wo deɛ me se ɛnora yɛkasa no nyinaa mebɛbisa questions no koraa no deɛ na wotwa ma no ara ne sɛ ɛdeɛ na wɔpɛ na wonyɛ ma no ɛnora woammisa. Ɔbaa no sɛ ɔbaa no ayi no ana. Ayi wɔbaa yi a ɛnora na wose deɛ na wɔpɛ na yɛma no. Ah, deɛ ah na meka ho asɛm. Yo, maame, ɛdeɛ na apɛ no ɔnyɛ ma wo? Mpakyɛw, agyapadeɛ na me ne no ayɛ no ɔmfa me de ma me. Adɛn, wo nwaa biom? Mpakyɛw, dabi. Eh, dabi, ka no yie. Mepakyɛw, me nware. Oh, dabi. Maa me nware biom. Ɔbɛsesa. Ɔbɛsesa na wo nso woasesa. Hmm? Maa ɔhaw a menam mu wɔ fie hɔ no, me nware biom. 8 years o. Fɛlɛ na aka ho yɛ nipa. Fɛlɛ na aka ho. So nyina mpo mea me sika ɛna yɛde tɔɔ nadoa no na yɛde bɔɔ dan no so. Papa. Mama. Osempa. Mama. Question obi sa no anyi ano. Wɔse wɔn wɔ abiem nti ɛm adwuma a wɔne wayɛ no ɔfa kyɛ fama no no ɔnkɔ. Na mede ne ma no wie a akwadaa no ɔno na ɔkɔhwɛ no sɛ mɛ mehwɛ m'adeɛ. Mo mmienu mo mma. Sɛ akwadaa no nyɛ wo ba deɛ a, ne woasi no pi aka akyerɛ sɛ deɛ nipa no ka kyerɛɛ woɔ no wogye di nti wɔhwɛ ne ba na wahunu sɛ ampa ɛnyɛ wo dea. Akwadaa no ɔnni mfomsoɔ biara, ɛyɛ wo ne ɔbaa yi na anya. Ɛyɛ mo mma deɛ a monyini nsi nkyɛn na monni mo nsɛm. Saa ndeɛ sɛ akwadaa no deɛ sɛ maka sɛ ɛyɛ me ba na mmom sɛ ɔno reka kyerɛ me sɛ ɔnware bio nti ɔno ɔgye n'agyapadeɛ akɔ a, meka kyerɛ mprenu sɛ aware nyɛ contract na ɔkɔdu baabi aka sɛ masan mawie nti mekɔ. Yɛware nti sɛ ɔnkɔ ɔnware deɛ a ana mama yi ɔfa akwadaa no mmra mede agyapadeɛ bɛhwɛ akwadaa no mewu a mma no bɛtɛ ɔmo adeɛ. Wo dabi papa papa na awadeɛ no awadeɛ no a woka no woafa obi ba 8 years bi woatwi no adi woka kyerɛ sɛ awadeɛ nyɛ contract paapa yi ɛberɛ a wɔbɛhu wo no na saa nneɛma no nyinaa na wonyɛ me mepaakyɛw mepaakyɛw nsisi baa no fa ne deɛ ma no na ɔse wɔntumi a wɔnkɔ ne baabi na nye w'asomdwie na ɔno nso nye n'asomdwie. Mese mentumi nyi biribi ama no sɛ maame gye wei na wo ne wo ba no monkɔ nkɔdi ɔba ɔdesɛefoɔ monkɔdi menyɛ saa de no. Ɔba ɔdesɛefoɔ no deɛ he, so woahunu? Mmarima mo suban bi a yɛka a montie no, mo ara mobobɔ mo bra biara na mokɔfa mma no a wɔn kura honhom bɔne wɔ wɔn aseɛ no na ɛdi mo nya a na mo yerenom na mode problem no rebrɛ wɔn. Nka anyɛ biara no, wo deɛ, wo wo deɛ na mebisa, ma memmisa sɛ mma dodoɔ sɛn na wofaa wɔn mu ansa a worebɛhyia maame yi? Wopɛ mmaa saa no, mmaa dodoɔ sɛn na wohyia wɔn mu a ansa na wobɛhyia maame yi? Mmiɛnsa. Mmiɛnsa. Emu dodoɔ sɛn na wotumi ne wɔn tɔ kaa yi? Wotumi ne wɔn mpo kora tɔ asase? Wotumi, wɔn ne wo koraa tumi ka adwene bɔ mu sɛ yɛnkɔbɔ bosea na yɛmfa nkɔtɔ machine na nyɛ adwuma ma yɛn mmaa no mu dodoɔ sɛn? Mese ma menkasa, me first ɔbaa a mefaa no, me ne tɔ kaa baako baako ɛnan. Ɛyɛ me nkwadaa ne maame no. Na mo tɔɔ yɛ no. Ɛwɔ maa asɛm nti na mo tɔɔ yɛ no. W'ani nna me hwɛ me me deɛ me no ɛ yɛ yɛ te hɔ yi yɛ ka nokorɛ me sɔfo maame na me te adwa yi soɔ no yɛ ka nokorɛ wahu abrabɔ no a wo ankasa wo nhyehyɛ wo nneɛma yie nti wɔn sɛ agyapadeɛ no woyɛ a wonya na afiri wo nsa wonya na afiri wo nsa woatena ase asese woatena ase asese. Ɔno na baako deɛ me na mebɔɔ kalɛ sɛ mede kɔ aburokyire na ɔno asan n'aseɛ. Me na metontɔn me nneɛma sɛ mede m'adeɛ kɔ aburokyire na ɔno ɔno ara san m'akyire. Ɛnti ɔno ɔntumi nka nkyerɛ me sɛ me nneɛma no abrabɔ saa abrabɔ gya ma me na mafiri mu ka no. Me ɔbaa me ne wotia na wonni sika koraa wobɛnya sika. Me na meka kyerɛ ɔbaa me ne wotia wonni sika koraa wobɛnya sika. Wɔkɔfaa wo passport dwanee. Adwene yɛ adwuma. Ɔno ɔno na ɔwɔ akyi na me baa back. Ɔno ara Se ɔkɔfaa wo passport dwanee anaa wɔdanee w'anim baa enti wokɔɔ ɛɛm ayiwa no a yɛyɛ wo inter embassy na yɛyɛ wo interview no na wayɛ baa ɛne yɛse wayɛ ɔbaa nim wɔbaa bɛn wɔn discard na yɛ wo yere yi a ah. Ɔwɔ akyi ma agent no ɔdi mi sika di yɛ. Ma agent no di mi sika ɔkɔ fi yɛ. Wɔne agent no na yɛ ka nana onim agent no. Ah, sɛ sɛ wo na woka sɛ ɔno deɛ ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɔno na ɛyɛeɛ. Papa, mesrɛ wo, w'adaworoma, sɛ wobɛtie yɛn a anka ɛbɛboa wo paa. Wobɛtie yɛn a, anka mepɛ sɛ woda na wo wodwene kɔ akyire na wohwɛ ɛbra no a woabɔ no nyinaa na woseseɛ sɛ, sɛ woammɔ saa bra no nyinaa anka seesei nka baabi a woaduru yi nka wommoro hɔ anaa? Ɛdi wo nya nanso wonhunu. Paapa w'adaworoma w'adaworoma sesa nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa biara ntumi ntena wo ho ti na saa mmaa no nyinaa kɔɔyɛ no ɛnyɛ ɔbaa yi na ɛbɛpam wɔn wo su na ɛpam wɔn nyinaa w'adaworoma wɔse wo ebe wɔntumi ne wo ntra bio mmara mu no yɛde kɔ kɔɔto ɛbɛ mmara mu a wɔne wo na tie o na ɔyɛɛ saa nneɛma wei nyinaa wo ne ne yɛɛyɛ. Enti w'adaworoma, wei nso deɛ yɛ rekɔɔde, yɛwɔ wo nne, yɛ nnora mebisa wo a wotu w'anom tuo sɛ wohyia no no na moyɛɛ saa nneɛma no nyinaa no, ne kyɛfa wom paapa, ne kyɛfa ɛwom, fa ne deɛ ma no na obiara nkɔ ne baabi. Paapa fa ne deɛ ma no, wonyaa no awadeɛ, wɔ so ɔntumi nware biom, nea wode no te ho nso wɔ so ɔntumi nware no biom, saa na moteɛ. Wobɛyɛ no sɛ menyaa no awadeɛ, wo ara na abɛkorɔ. Menyaa wo awadeɛ nanso wo ara na abɛkorɔ. Menyaa wo awadeɛ nanso wo ara na abɛkorɔ. Na wasi aseɛ na wadi awu, na wanya depression, ɔnam ano akasakasa, me yere abɔ dam, ne yɛwɔ no mpaneɛ. Mepaakyɛw, w'adaworoma. Gya no kwan ma no nkɔ ne baabi bɔkɔɔ. Menya no kwan sɛn? Ah? Menya no kwan sɛn? Maame, obisa sɛ onyaa kwan sɛ mentumi nka ma wo. Wo ne wo kunu na atena na ne na bɔ bra. Kɔbɔ sika a mo mobɔɔ bra no koraa wonya monya bi ntoo hɔ. Mepakyɛw sɛn? Ma mepakyɛw mentumi nka nea ɔyɛ nneɛma na me ne no ayɛ no ɛna ɛsɛ sɛ megye Ɛna ɔsɛ ɔpɛ ɔpɛ ne kyɛfa. Nneɛma no ɔne wayɛ no ɛna ɔpɛ ne kyɛfa mepaakyɛw wadaworoma sese na ɛfa ne kyɛfa ɛfa ma no. Asenfo so na afiri baeɛ. Asenfo so wawa ase. Asenfo so wawa ase paapa yɛto ama wo ɔse nneɛma no ɛnyɛ sika nneɛma no ɔpɛ ne kyɛfa na sɛ afidie yɛntumi nkyɛ mmienu mfa. Hello mama mama. Hello. Aha. Na sɛ machine na ɔbɛtɔn de me deɛ ma abobo ya ne kaa sɛ ɔbɛma ne kaa no afa abobo ya no sɛ ɔbɛfa abobo ya no ade kaa no ama no emu bia wɔpɛ. Mama. Yes. Hello mama. Mi tie o. Awa no wo na wogu anasɛ abusuafoɔ. Ɔno a na egu na wadeɛ. Sɛ wopɛ awadeɛ no anka akɔ abusuafoɔ hɔ. Nka nyɛ afe na woyɛ na mekɔgyaa no ɛna mede nsa rekɔgyaa no woahunu ɔbaa a yɛnwaree no na yɛde nsa rekɔgyaa no da? Wo na akaeɛ ɛna mede nsa akɔ several times sɛ nka mekɔgyaa no wɔ ɔbaa a wonwaree no yɛtumi de nsa kɔgyaa no. Mama ma menka asɛm kyerɛ wo papa no a ɔte hɔ no papa no yɛ onipa huhuna kɛkɛ o ɔyɛ obusua ɔhene wontumi nkɔ ahemfie sɛ wokɔ hɔ kɛkɛ. Paapa yi, nea wɔte ne gya ho ɛna onim sɛdeɛ esi hyehye ne fa. Let me tell you, Nana, me respect Nana paa, menim no, but menim sɛ Nana nyɛ ne yere basabasa. Menim sɛ Nana, wɔnyɛ ne yere basabasa, nkasa nkyerɛ ne yere sɛdeɛ ɔpɛ, ɛmfa mmaa nsɛm nteetee ɔbaa no sɛdeɛ wɔpɛ. Menim sɛ Nana nyɛ saa da. Ɔmma womfa saa adeɛ no nso nni ne dehyeɛ. Na ma memmisa wo, wo mma no a wohwɛ wɔn no, wɔn a wɔwɔ migration no ne adeɛ no, wɔakɔfa barima, na barima no de no refa saa kwan wei so, na wɔba no wɔse, Paapa, sei na me kunu de me fa so a, fotuo bɛn na wode bɛma aba no? Saa asɛm yi wontumi mmisa me wɔ ha. Deɛ mene ma wo koraa wontumi nka ho asɛm nkyerɛ me. Mese afotuo bɛn na anka wode bɛma aba? Deɛ deɛ me mekyerɛ. Mo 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 mpɛ nokorɛ nti na mmarima bi nom hwɛ yɛ program wei ɔho sɛ yɛbie phone line no ato mu a ka bɛhunu mmarima ɛfrɛ mmarima ɛfrɛ na ɔmo kyerɛ wɔn mo adwen saa mmarima no tie program no na wɔn de yɛ adwuma no wɔn wɔn nim sɛ yɛn ka ma mmaa ɛne yɛ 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 yɛka no sɛdeɛ esi teɛ naa nti mmarima frɛ paa nti woyɛ barima na wotan saa program wei a wotan ɛyi ɛnokorɛ. Woteetee baa. Wommu mmaa. Saa mmarima no na wɔn te program wɔ yi a na wɔn ate ntasuo. Paapa, wɔse ɔne wo abrɛ. Mepakyɛw yɛwɔ recording no wɔ hɔ. Yɛbɛtwa ne yɛde ama yɛn lawyer. Wo ne no abrɛ. Ɛna ɛno a wokae sɛ wonya nhyia no na wonyɛ. Wohyia no na ane no yɛɛyɛ. Yɛwɔ recording no wɔ hɔ. Ɛ simple and short. Ɔba a, montra ase. Momfa ne deɛ ma no. Ɛwɔ se yɛba bi a, ɛhɔ, yɛaba ayie wɔ hɔ da. Yɛtu ka firi ha ba a, ɛnkyɛ yɛbɛba abɛkyerɛ mo bi. Fa ne deɛ ma no. Maame, mon, fa ne deɛ ma no.